some penny pie, any pana penny one say. Penny wants them, that's the room, baby, if I will go to share. The two Macambe, baby, la samba bada, yeah, baby, oh, no, you're not one. Yeah, that's some penny pa, penny wants them, baby, oh, no, you're not one. Yeah, penny wants them, that's the room, baby, if I will go to share. The two Macambe, baby, la samba bada, yeah, baby, oh. No kwanso ano wada woma asa agoro kona mo kono adwene da otiri mira nya adwuma odu badu abebere wada woma titi ko akudua ana wada woma metima fa makode no fa makode fa wani di na makasa kakra ase wu ya ha na yema na asibibi se mesere ema no ni ti atwa nyina ne se ebra ben fofo ba akuri mu no na kasa fata se edom ko wura ho edom ko kire pem se omonam kuri mu antene so na amkopie asafo kuru mu a ewura nkasa amanfrafo bi no ho ba bi kuro mu ye de ho fi na mpanyin si wura fi na asa akofa ni chichi etiabiam ai ma bedi adie yi okofie akochia no koma ni trinkwa ana omo se akosere se omo hene ka omo tika kwanya wo mu a korona ne ben fofo hena owo yikuro mi nka yensere ema no na ka se dibre no difri ne kuro bae no onfa ne dibre na ka bosa ekunya ne ma no kuro ni wakae no atwetwe maso kakra nanso waye bi sanse ebra se wan pa fo breketo da che hima efra komuba no mutwa so entwa no wona free ni munna na die nyina ade ne bakro eyi musuo owo sukase no ade ma anse wa anti se bre mu wasra na nka na kwan ya no asabi ebo bobo ebewie na nka me ba besra wa se kwanya wo hode a ene nke be ma tena nkunya eja ase dokumu ni nifa
e de o makọ akwakọ chiri wura mu wi ana de ne dibre no e de ama no ne ko mi sempa ne ko so pia really enchia that's it so onu bi ani asa agro na ma se de wura se no wo se ne kwan so ano no enchia nti akonya wo ho se de wabesere ne ye ne saa e de ma wo ti me so me de wo se be yoyo me ma konya jase ne benkum ne nefa e de o makọ akochia na oduru apenten na akwanya ba mu a omaba na da sebre abona kunya ama no ye si dawro so ama obi aso ate ese ayaseda yo ura ane na me da se bebre so megina na mayi atire kunya no ama mako na de bisi bia no omo de na wo na jase we de me ba ha wie ya enye bone na butaye panti ma me ba ko bia mu ma wie sika kokko yi ho asem ni nyina yi woni nsem no kwase na kwase na panifo si kuntunu hwan a ni nchira na eko pia na usi echi nso enye woda sebe hwa na otafre no kwase na sema wie bu sika kokko yi ho adwumadie ni bibia ni adwuma bedi ni krodu ho apoten ma wie na wo se mesa akọ na me ko hwe nchi esan se me ba no me je abusua ene sebe japade kakra wo ho menye bibi kura na madofu ama buru ewo mu na nyinyini enti se manko na manko hwe a na sebe me ya dinsem hu enti we die enumere se wo hu a nya bone na mum enkradie kapia menene bebreka dedi kan men komi sempa na me kana makane sen sede empanyi kan no empanyi si sebi fa ko chichira bo no mpo ani asa no na kwasem sen ke de dom ana chichiri kru ede kwapia na kwasem se wo ba ye nso so mira kakra ni abedi kru ma no wabo ama kru no nso so dom na doso kwasem ntinka inya sada wa hanke pe nanso empanyi se sebi oba no ankokora ojweni so sa pepepe na wo kasa mu no so se wayefu bi ni ade oba konso na sebi producer mu awi na sa se ya na se kwan bi so nso entwayi sa pepepe nti me no be ya adwene kwa ko ndi ha medie nso ja me no be ya adwene so be konso na wakɔhwe wunchi nso kakra nti me kasa na no mfa wonko mo kra wakwan so jojo na ade ba ko a mepese medi be jawuni empanyi bu bebi se anansi kokroko se ne bante kuma bu mfumpa di osonson ekosen chechirim se twa anansi kokroko se wonimu ntekuma ba bia na so anansi kokroko kro ya se ne bante kuma bu mfumpa di osonson no be si petem se kinkin e mama no mu apiafo a anansi kokroko kro ya de ne bante kuma san ho samran se de bapanyi ntekuma no piafo o hu wiase no piafo asichire nie yesi obia pe obakwase agudie nso obia mpe na awo nyanse wo mu ni se o fa yonko a fa de na adwuru mu do onimu nyansa sa wotimi ahwe nanam so asua ni nyansa ni bi kwase nko fa kwakwahwe akwa bia sebi kwase atobia sebi producer Jimmy Phobia piafo na mate no nse wa brabo odawroma nti se de osi ba krodu mi si hu wo no kone sa kakra men so metim di agya woni medase se ye ko empanyi fie so obi nim ebi adachi bi kra wesa aba wunchi no nana kwa hwere we so ko na mato me bofo nana ande nya nurusa na meda wase ene futu pa wo dia mame sebe mpanifo se bakose ya wo hoi ono ne ntie futu no kwasem na de wakan nya so mehwe na maye ne sa pepepe na mi koi na mesew se minua ma meje o mu wachire no mesew nana kutawonem pani hwe o mu ame kusana de ne ene afiafra ye mesew se nana hwe na pani hwe o mu ame pia na omo ye mi moja meje o mu wachire be ma bie ne ho sebe mo akoye ma kwasem nti wadawroma anani mempenimfo me frɛ mo anya bom ɛyɛ agudie hu sensem ye ba ahemfie agya se ka kyerɛ sɛ agudie na kwa akodi
kontiri hon me yan hwehwemu so ampa na agudie na kwa akodi kontiri ano mpeso de baba feide ade agudie no e de amane ranti etu akotwere ne ekire nti na me freto wam kum nti me fremo enu na me bo wamane yes kunde asibe na agudie no na ya bo na on peso de asibe de me se woni de me kasa kakra na ai mai kasa no kan se bi amampe na me mpese me de beba me pese wotwe san anza on transign se na me mpese me de beba no na me de me woka no me kan kire no on transign na no me na hema transign country asibe asemi ba yi masisu hu akire empo enkura bi a omunnimu de na asem no masisu hu kire omu wiye no fapem na me de ma me no na me hu se nyansafo bia na obebua me fo wasem wi nkwala no me kasa ya me ngurugura atia asibe ene se si ye wa ahimfia yi na wodi agudie ama me se me mfa nto na ya asemi ho adanse asem no onfrɛ ana wa wodi agudie ne ma me no omusa ho asem ana na ayi ma ade asem yakoto papa yi wati we anim se oje na agudie abedi me fa me nya mfaton epacho me nya mfaton a rese ni party ana me de wo be ye ko se odi asem yakoto papa yi anim na ni pa bia fa akire se yakwa asetena enti agudie bia bedi wo na fa agudie ni bra mi wura ye nyina tiresi yetisu yeti ekunya so ye nyansafo ye nwene ho mie no ebra wo ba ye no wo so bia kwakudua de agudie bia bra wo me bagie agudie no na mabusa se na kwakudua no de agudie ne bra me no won wai kwakudua nie wo so mi wura ampa daama no ena se wo ka se wo ba fra asem no wa fra asem no se wo asem no ma frɛ ne mo ho adanse no kontre fabra ne nyedai na yenka dabi esa se nipa bi yem sodium okuro mu ebe manim guasie ntino yesi da bi konte pese o wi agudie ntifa agudie ne bra yesi me agudie koma mo na kina wo frem se me fa agudie ne mra ehe na me kwa akwaje ne kre na oka enti agudie na me pese me fa no ene de ehene na se me we agudie twato a ene edi kan a wo de ama me se me fa nto na ne na agudie bi ama seven brothers seven brothers se me susu hu chira na anim nyansa wo bua me fo busa na zo ni therefore na wokasa wo ye no misusu asem no ho kire obi na obi sa nipa ni nim nyansa wawai obebua me fo na wonne ka woni mboni hu nyansa pa ana konte woni mboni hu nyansa pa ko wiada kampani bube be se utiri mu ode no anu obi a se be won sene brata na gudie no wo yara dwe se wo fa wo wia agudie no wo yara dwe se wo fa na so wo de boni kata papa so na ye pe me konte me nyasa na wonim agudie no ya dance ke beto ni mtro do kura kasa no wo wi fi asem no kura kira boye sa agudie ya ne abonu sanya fa na abeso fa enti ka ate agudie nka na ka yemo kwa agudie di mpo a ke se oyem hyew na se nana agudie bi kwa agudie je agudie bi bere me na menim se sa agudie no mu asem ne ye ka ye hwebe na nya no asa o de agudie na gugu wo sa pepe ana me ba o me se ba ni di busa asem kakra o waka hu asem akire da wa so beso de boni bi kata papa so na ye fe ko de ye fa agudie ma na nya fe sa o ja ona no ye onim free ne kuri se wo soma ni pa bi wa himfia a wi nyansafo pese wo soma wo bi se won ko ikuru kasi akwam na bia wona makoma da se be de agudi aso se fakoma akwam hene o kwa na bia akwantimfi obi frɛ ne ba na ho na abefa magudi yi so de soma se nipa wi ni no de se agudi no nkana sa ya ba fie se agudi o se ni o ba fie no kwakudi no de agudi ne brɛ me se gibedi adanse na adanse ya wasem no ho no eni gito ase brɛ fra asem na wo de aba no won fa kwakudi ama agudi wasem ya kan ko ti me na wakala wo de anu odi na brabra so ya jale abetra kasa wa me na kwala me kunya so wo mu me ofisa kasa me fa no kwa kontre o kasa ni me ma fa me so wo ti ko so no mbon wana enya ho nko a kan o kasa ya menyesi me na o kasa na wo yesi konti therefore so one go so di gume also sa so ti se ke agudi ya for so wo ye no Guru, bodam. Na we. Brai. Na kuwai. Me wadua ha. Hey.
na die na ebubu bate ya no ameti anhwe na wo na de wa nso anko akiri saa wa na nyame ye no wa ni ba bia wa fa ni aka bibi aka ko nyame maso dua ani anu we di abo me me so mi di ni ye Bruwa ma what am I saying? I can't say them. Yeah. Bodom. Bruwa. Wo hwe. Wo ni sa wagu ye na braba o. Ensen ye okugu ye se ewe. Ena ansan ne na anie emunie ye ni de tia ne tiente. Wo de wo hwe. Me ye hwe kakra. Me ye hwe na no manim. Oye. What? Me de me wo hene no. Wani. Waya. Nyame. Ami. You. Aka sase ese de obo fu ye. Mama me konsu. Oh, kwa ye de ankwabo. Ani ekwabra. Ya ma na so wini kai. Wo hene otwa kontompo. Me de kwa de wo me nsa no. Eya me nsa no no mu yo buru wa. O debi. Wa anom. Da bi wonti me no me sa. Wo bi da. Wo gu nsa wo se wa no. Wo gu yi. Ye ni nti ye na madwiri ye me kesene na kakra. Na ana se da breji senka. Ye kobutan nyame no aho mu. Sane janka. Odefo be hu ye mo na ode yakwa. Enka adom. Na ono aso ntimi fa ye nkwa. Onya ye. Na ya ye nkwa butan nyame ho. Wo be da na wakọ. Wo ani ade ko. Ye be sa akọ hima na ho biu. Ka ma nyame ye wa ha ode ye be ko. Hwan. Ye nsa akọ hima na ho biu. Sempanifo se bosoma ni mukura ye kwa na mprensa. Beboa. Mate. Ye sa akọ hima na ho ne ye de koto na ni mu a. Wonu a be mu hene ne de yakọ. Ai. Na nyame ye no wai. Wasi si wo konsu owura. O be fa duane so ma ye wo de afa he. Wasi wo konsu. Wo kwasu ma na nko. Onko so de ye de me. Onko samra. Ma mfere wa kana ahye de mo ne. Yo. Madishe mwaka sa metie na sopem. Pia. Na bema. Se won age watu mu a me so meje utum. Pia. That's Ibrura. Sabi. Mpani se isamanfo krampo pedodo na nye yen ati asefa. Pia, kwasem. Afin so yadi ahoho so na chichiri kuro. Pia. Na nia metufo na maka kirewo ene wasefo ne se ya gimu atumu no na no nkire se mo be homan abe me mama mo men so aye nia mo ankasa mo pe ese mo bobra ya ebe fata na ebe so ani na nkofa ha ni amade bi ama nia mempe se mete ene se mo tutu ya mamre ene amane ase no de ba ne sa pe na sorry ati amo iti mesre wani die na wati na sopam madehie Asmireti obru medam asibio ya na nia mesre mo nso ne se mo ne won na betena ho nti wana mo ntuo wa abrabo ne bibia ehye mo nsa pia mo ma mo ani ni wo machi na mo na da wo se be ya o mo nkotua na mo bia e die nim guase ba beka kwa man na sebe bibia beka asafo man so medam ase Pia. Monica Seura Wadi Eura Madaruma adisende kitu bina kepese edru ni Madaruma yo ni wadi na kontri Eura Madaruma ubeti na tumiura na anidi kwaso adisende le tu ni mu ye brefo busua bomba yi ai do be chewa jo motumu madam empani bu baby empani se so so yi wase atwede a o community pia na sabi previous e body setuni a de she tisa sa woni we ya won se no de ba e ba de do ma be chire wure wa jo motum tie de die kwaso ye serew ye be pese ye de be down asa o makwaya e na yi tu sa na mo makwaya ye ne wan ye se ni hwan na ni nyina ne se ye be pese de dwumre bi ya ju o mo no mo te no ye be pe de bibia ma o mo ya hemfie na ya wono so timi dia no disem akobo wo nkrofo na wona anya basabasa se ne o se ye no ana
ɛno ano tabi fa de to aso de to na konti madam na utie amnato yewra henkese sɛdeɛ nana benkum ɛka no saa pɛpɛpɛ na empanyi se ansa na odi asimpo be fita no na no akɔde brɛsia ma otua ne nsɛm ogyabu mu woni bi empanyi se bi bru se bi kronto do apotam na finu nchi so di bom dabi na empanyi kuro ya se bi bru se bi kronto de wa ma obochi ase so mugya no yanyi mu awo brem na me ka wi ni se ya brefo abusua ya ewura waje o matumi omo ba no se de dachi ma ha yenya ne ntie no omo twa sapa ne tintinti o mu ni se omo ba no mu duru ba bi no na ehia se odaseni mugya egufom ansana manya umutire didim na ankoyi obi ase eye owura ye ote na so de ne sei Tafa Jaffa ne ba onu ankasa ne ba na amamra ne amane kwa so no odi ne mugya eyi apaye ma daachi nyama ne edom no nya kwan ba na epese ejira no so sebi support twa yin nti yewura se be wie yi a na so be me kwan a yesese enka ebepe de brebi ne edna ma ewura himfi o se de benkum kan no na aboama bibi todwa wonso atinya bi akose na de hye no ya de sredi ni yura se de osomfo asie no no ahodwi se mo kan yese akwansidie betu wonkwam owura timi edre ba ya agege e ma omo ni mutene ye enti na aka wa kuma se obeye somfo pa ti be ya kama wonkwai no mo mpe esuma nwuma kakra bi se be omo ni be kanti no ma bo ami akiri kuro enti no yenso ye miwura ese wa no Madishie asibeti obru mwaka amate tie na super mu so nemom emre semu no me de homwaye abetuma ni pia dasira nananom kuwa we de so cheme kuwa we kuwa kamase nkamane parme nanso de mwaka no osemitumwa na mo mekai kukuhwia sia meni kwakomusi adi amane mu eni gie mu nyina mene no a akonese nyina so ye bre mu ni gina ma no edu ono so gina ma me nanso dia koto no mintimi nyime mai kwamai emada ewo se kwan ya mefa so amagime masi ono mefa so maye osrani se me nananom wana se me mpanimfo hye me a ni se
Baba, you're touching my coon. Aya. Kwamai Crow, Baba, you're mediano. Could you be sure, boss? Job should be piano. Medisu. Kukudia. I don't know what things will. Kukudia. Asam penny pa. When you pan upon and one sam, you are seeing more some penny pa. When you pan upon and one sam, dear with time penina, was someone memu. And as you come on, baby, there's some about Debbie. As everyone said, I know you want to say, she. No calling called the Ramon San Miss Manu, we are kete. If you are seeing a salmon penny pa, when you pan upon and one sam. Yeah, salmon penny pa, ni pan upon and one sam. Salmon penny pa, ni pan upon and one sam. Yeah, salmon penny pa, ni pan upon and one sam. Salmon penny pa, ni pan upon and one sam. Yeah, the other one, and one, I'll be try. As everyone say that, what do you want dance yet? Yeah, and go up. As you want to free back, that's the crew moon, baby, and for one position. One concern, baby, as I'm a bad baby.